munyina akwa babiem ne emfa momre nyansapo kasa mfonyini so nyansapo no age so de ama me se yesane ne madwemba ya ba betena se yesi nkonwa ye ba ne ya ba besua de atetesem amamre amane asante abakwasem ebi ya futu ebi ya desuade ebi ya amanwasem ne nyina mu ne yesi nkonwa se ya bibim ne ba bam na afe no ye kiremu yiye ema yehu sane eko ene se de yesi ba medase se woni guso no asoguso wo hwe na wuti subscribe share na like na fo adwen kire no so fato ase fama me yesanse wa anye ne sa na akwese de wasa akapoma na wa anwem no medase se wa ye ne sa e de ama me so e wo ba bia wo bia nyansapo medase se wa je so se isane ne badwen nana eja ye mo akwa ba e be nyansapo so iye mu na wo mpom te sei eja obo ade de ache de me ho ye papa abusia ya sa apusu nana kwa me epono biem na wabie yen obie ya na ye bai akakuma bi na adesua yesua de afa scientific ahodo no ho no na ye de aba awieye afa yedu so eye nkosuo feku eno enene yasa atwe no edra betena hanma ye besua ade de afa ho yi nana ade ne nkosuo feku Nkosuo katachie Opoku Ware a otoso emienu ose efrija ache timbiem katachie Opoku Ware otoso emienu ose efrija ache katachie Opoku Ware otoso mienu a nese efrija ache amwatin ja ache meboa mikro mu ne ho metiwei bifiri nkro ba miensem ja ache onwe ena pramso ankasa me yo de hye ho a medi ade henfa wanwe bepa cho edwoso wanwe me fa susu free edwoso oda ho sa tani onam mekwan so na say ye nto hyempo na onye ho so mabusuafo bi di agokonfo akuafra ti ento aso nkoso katachie Opoku Ware na bonkoso ofeko nese efiri mekurum jaache temi mitu mekasa bi yode hye preko ba na nkrofo agye nwachinyi sanse me nana me wofa edi ade opram so yesom menhia enwo ena kroba akwa me se afiri mu no opemso ne papa efiri honom timitu menye nipa keto asa wo ho enti obonkoso na be ye feku na aman na sua sa da ne ye enti ukwa ya si we ye nkoso ahene we si nkoso ahene we efiri Asante eni bonkoso oh boy obi a wo primpuntuo na ni mo nyam owo bi kakra sabi na o primpuntuo bra Asante ebetima ko yeso howo na nso dwuma wadi wa Asante no na sombo ne bonkoso no ye bonkoso hene no e che ne ebo ni sefekuo ya mana anye konte korosa etiemu ena je se nkoso de ye nkoso ene ka nkoso bia tise yes nkoso ho se nana se de wasi akirema die enkoso hin akonwa na nkasa nhyedanye akonwa bi abekasa wedie ye ntimi mfa mafra mani dem eye obi a wa hofam bia utimi se wo boa makuro nkyekireye ene nkan kwa konkan no nananom timi hwe edema no emfa ho ne baabi ofiri se bi ofira de hye busuoma na wo mfirim sa na de etie ne se nkoso hin odi kan ebo akonwa ma no ko ne crate na ne ba bedi ena ne se ne ba no so ko ne crate ti ne se kan nipa mienu na bedi nkoso akonwa ti hede susande bode hono befa entinyam wanwa se abrofo nyina yetimi bo wonum bi nkoso hene koso hema na ya abo bi yesua kese ya usu asrade do a kenye preko ya na no kra de kuro bi so ba na China ni ya bo akonwa ne de ama no ya bibia ne na wa assess de ye no na obi sua wasa na ochia ne pa sa ka kasa nso anu abone hene ndesa ti sana de nete jo nana ene na fa yewuram na yenhwe wo mo a wo mu ekuyi mu feku no nkoso ahene na efeku 3 adumaja hene adubinso kase kote barekese gatoafo hene kokoso na aboafo hene nkoso hene adumaja adubinso kase yetimatim adubinso kase kote barekese hene gatoafo hene kokoso complex
na aboafo hene na se wo mo nse da no so saa Debi. na so wo mo adwuma no nso eso ani pa hey empuntuo ye ko primpuntuo aba Asante ni na nka titiri pa o ma bam ni gina o ma bam so Asante de nwe ya no mbai Santema ni bekoso ebeye yie empuntuo no wo mo na gina mu a wo mo pre epe nkoso e de ma oman no wo mo so adwuma na eden hey na ti we na wan ko pre nkoso ama ka se ibu se o ye hene ya sense edin na da so no e wo sa ye ho adwuma e wo bi se Asantehene ye ni na de na so ni na yintimi njambo Asantehene debi ya se wo se bi nkoso ko pre mpuntuo ko pre na chese sa ti enye wa se despite ye wo ni ahene bebre won krofo kroso nkoso hene magdan ni ye bo ne nkoso hene hwane ni ye bo ne nkoso hene sa da tie ana eja enkoso hene nso no ani enu ene ya da ase enase arefo afi de mama ya te ase ye ne ya na ye di ho yawo se bia ye wo kuro bi mu na kwasikoko bi apie ho ehu ya ne se ya tama kenteni de afira no ya bɔ no nkoso hene obi kura sebe bia me ye santini na mfantini bia be pie me kurom na ya ma no nkoso hene me ya ngunani santini bia be pie me yankrani mfantini bia be pie sa asakire no ejina ode ma wo bia wo primpuntuo ana wo tumi ye mpuntudwuma ede ema ne man nti akonwa no sabe yakroto ebetimi aka ne yesidias enhyeda nye adesidwa sa chenchenchena achen je se ode sie bi na edi enti moma yente no ase wo hono mo yedamase se mayesitie etie yen wei eye nkoso fekuo no ho adesua no me nso medin ene abusua pani owusu aduomi yama mo nyina ammo ene hwe
nti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabimo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the perfect honhon hia na amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya